Mama wakɔ wɔfrɛ me Adwoa Searching. Mesrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Ebusuafo, Honorable Kennedy Akompreko Agyapong ɔse NPP ɔmo primaries ɔmo kɔyɛɛ a ɔmo to aba eyi ɔmo flag bearer a ɛnde His Excellency the Vice President Dr. Bawumia ɛna odi anim etu frankaa ɛde ama NPP amayɔkuo no, ankɔyɛ ɔno Honorable Kennedy Akompreko Agyapong no ade nti na wabɔ ka wɔ party no mu. Ɔbaa party no mu yɛn dɛ na NPP fo mpanimfo nyinaa ɛde ɔmo support akɔtae His Excellency the Vice President Dr. Bawumia n'akyi. Ɔnte ase na bato no ɛkɔ so no, amanfo bi a ɛwɔ mu a wɔ support Vice President Dr. Bawumia koraa de wɔn ho yɛ n'ahi si wiase mu nipa nyinaa. Honorable Hawa Koomson, Honorable Annoh-Dompreh, Nsawam Adoagyiri MP no, ɛna afei nso Bantama Honorable Asenso Boakye. Na seesie egya no deɛ wɔasɔ esi no so paa yɛ Honorable Asenso Boakye. Ɔsi Bantama seat no, ne nua Ralph no na ɔbɛfa. Sɛ hɔ nso Bantamafo mo bɔ mo ho musu na moyɛ te sɛ deɛ NPP fo delegate na ɛde yɛɛ no a wɔto aba no maa Vice President Dr. Bawumia no deɛ a deɛ ɛbɛto mo no ɛnyɛ yize. Ɛna Honorable Asenso Boakye nankasa so no, ee, secret ɔde bɛba no ɛtɔ Ghana, Ghana bɛhyɛ. Ɛyɛ dɛ secret a Honorable Asenso Boakye waku nipa anaa ɛyɛ dɛ secret a Honorable mana na wɔ sɛ nsɛm yi mu. Ɛna owura ɛyɛ Ɔmanhene Yaw Adu Boakye a ɔyɛ journalist, odi ne dwuma ɛwɔ Sompa FM, ɔno ɛna ɔhost ade akyɛn bi adwumadie morning show. Ɔkyerɛ sɛ Honorable Asenso Boakye wayɛ ade papa ne constituency hɔ sɛ Bantamafo ɛpɛ mpuntu dwuma nko ade a ɛma na wɔn tie nsɛm keka nea ɛkɔ nea ɛba. Wɔn hwɛ wɔn anim tee straight, no bend, no curve. Wɔn to aba no ɛnfɛ ma Honorable Asenso Boakye because ɔmo akwan wayɛ bi, gutters wayi bi, nsu watutu bi. Ɛma no ɔmo nhwɛ benkum ana nimfa. Politics wɔn fa emotions na ɛyɛ real, ɛyɛ fact ɛna wɔde yɛ politics. Nti no, Bantamafo, over to you. Honorable ɛyɛ fɛn ne sɛ Kennedy Akompreko Agyapong na ɛkyɛ sɛ montoma ne nua Ralph. Ɛna na Ɔmanhene Yaw Adu Boakye nso ɛkyerɛ sɛ Honorable Asenso Boakye ayɛ ade paa, nti mmienu no monhwɛm na montu kɔ. Yɛntie nsɛm a Ɔmanhene Yaw Adu Boakye ɛde ɛto dwa. Asɛm no onim ho hwee na nti akota mɛsrɛ Honorable Ken misuadeɛ, but wei deɛ mesrɛ no sɛ wei deɛ koto Wontu no fo ma wosrɛ mentu no. No fo, but ɛyɛ adesrɛ ɛna mede to n'anim sɛ for the sake of ne ma ne nananom, even ne nua Ralph Agyapong a ɔcontest Bantama seat a ɛno nti bi a ama anibere aba ne adeade, mɛsrɛ no sɛ adwebrɛ o adwebrɛ mo ɔma ne brɛ ɛwɔ party no mu. Ɔwɔ sɛ ɔyɛ ne in such a way sɛ ne mma ne ne nananom ɛba abɛte ne brɛ so aba ɛwɔ ɛwɔ NPP ɛwɔ party no mu. NPP. Yeah. So okay. nti mesrɛ no ada And mesrɛ no. And the issue of development. Yeah, so wohwɛ baabi te sɛ Bantama. Mɛtumi aka ne pɛn sɛ so ayɛ adwuma. Asante mantam ha, menhunu member of parliament a Dabi, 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 dabi. Ɔnka ho bi na Honorable Benito kura so wɔnkɔ bio because ɔne ne bɔseɛ mo na wohwɛ akwan a wayi, bridges paa koko so nom ne ade. From Atafoa wura Barekɛse. Nneɛma a wayɛ eti mibusa sɛ yɛto aba sɛ yɛpɛ mpuntu ana yɛto aba sɛ Honorable ayi Ɛkɔ Akuako Frimpong ɔho yɛ ma hi nti mɛto atia no? Ɛyɛ no a anaa wakasa atia me nti ɛkwan a mɛfa so mɛgyina firi hɔ whilst the people are benefiting? Akonta, ɛba saa na aba bɛyɛ personal. And election should not be personal. Personal. It should be Dabi, on dabi. issues. It should be on issues. Any Has he development. performed? Has he Any done development. enough? Akonta, sɛ yɛka sɛ yɛka Bantama sɛ Bantama sɛ Bantama a, Nyame anim ne yɛnɛ sɛ wo so wote Bantama anaasɛ woyɛ obi a wodi agorɔ wɔ Bantama anaasɛ obi a wokɔ Bantama a recently a, yes, me metena North Suntrɛ so. That's right. Vivian Jill mu lane mu hɔ nom. Akonta, for me mefiri sɛ m'ani firi adie a nnɛ mese manyini yi na mehu coal tar wɔ saa kwan no so da. But ɛnɛ Francis Asɛnso Boakye Wagu hɔ. aba abɛgu saa coal tar no from ɛyɛ ɛyi North Suntreso Hospital hɔ na wasiane de afa saa mfikyire mfikyire hɔ nom nyinaa. Ne ayi hɔ nom nyinaa, ayi baabi a Akosa Park hɔ nom ne Akosa akyire Park, hɔ mo nyinaa no. Akonta, wobɛkae mmerɛ bi yɛkɔfa Akosa Ne hɔ Park, nyɛ, ne hɔ nyɛ. wagu ne nyinaa. Wode kɔ ɛyɛ Suntreso Police Station Thank ase you. hɔ, wagu hɔ nyinaa de kɔ Ah, La, ɛdeɛ bio. Latter Day Saint asɔre no akyi hɔ Ɛde nom. kɔ Bantoma Mo, Presby anim hɔ mo, nom de wurawura mu mo, hɔ nyinaa. mo, nti yɛbɛsrɛ Baabi a sɛ. kane na ayi ɛɛ Harry Motie. Harry Motie, Ah, mo, na so afei ho. deɛ bio. Saa lem akota aberanteɛ no ayɛ adwuma. Me, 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 adeɛ baako a mete yɛ kora ɛyɛ me nwanwa yɛ sɛ, recently na no ɛyi otumfoɔ ayi a yɛkɔyɛ no wɔ ɛyi Komfo Anokye aban yi asɛdeɛ. Wonim sɛ Heal Komfo Anokye project no, ɛyɛ Francis Asɛnso Boakye na ɛbɔɔ ho ka nyinaa. Yɛ, yɛ set up. Na yɛ, yɛde table asi ha, yɛde akonnwa asi ha, yɛde wei asi ha. Ɛyɛ event no nyinaa, Honourable Francis Asɛnso Boakye, Ne tua ka. that Heal Komfo Anokye project, Ah, pe- Asante program Mawura no a bɛkasaeɛ no. Otumfoɔ ɛkɔ kasaa wɔ aseɛ no, Ɔna tua ka. ɛyɛ Francis Asɛnso Boakye na ɛbɔɔ ho ka nyinaa, ho adwuma nyinaa. Sɛ ɔno nso so Ɛde bɛsi- afa. Sɛ ɔno nso so, ɛhɔ koraa na mekɔtee sɛ, sɛ ɛyi Komfo Anokye ɛnsi Bantama constituency sɛnea Ɛyɛ na, na nhyia- ɔka, na mmom ɛyɛ Subinfoɔ dea. Ɛyɛ Subinfoɔ dea. Owie no ɔsan so donate a huge sum of money sɛ yɛmfa ɔno nso so ne deɛ a Okay. wɔde ɛma nie. Young man no mfa so mehu ne sɛ ɛne yɛwɔ aside sɛ Bantamafoɔ bi benefit wɔ no so no, Akonta, ɔkɔ across region ne mu nyinaa o. Yɛwɔ Ɛboa. MPs a ɔmafrɛ Honourable Francis Asɛnso Boakye sɛ ebi a me mepɛ wei astroturf ɛde akɔ me constituency. A waboa. A waboa ama saa astroturf no Na okae, ebi akɔ was mepɛ it wei, was mepɛ it wei, Angel mepɛ wei. Group? Yes. Ɔmo games bi a gala bi a ɔmo bɔɔyɛ. Look at saa deɛ no deɛ de brɛ Bantomafo. Saa ɛyi astroturf yi ase koko ase o sɛ Koko ase hɔ na ɔmo bɔɔ game no. Look at the crowd. Hwɛ sɛdeɛ esi Ɛne ama hɔ nom mmabunu. ayɛ fɛ. I mean, me feel ayɛ sɛ ɛnika. at a point in time, I'm not holding fault for him. Ɔyɛ nipa ɔbɛfom. Yes. But let's deal with elections Me and you based on personal issues. Issues. Sɛ mo fi sɛ ɔnyɛ adwuma ne mmɔden bɔ ɔsɔ ani a mo to atia no a mo to tia no. But on the angle of sɛ wayɛ ne ho saa sɛ sisi ade ohun yɛ Dabi. kora ofi yɛn Dabi. wayɛ Dabi. dwɛɛ ne saa Dabi. nneɛma Dabi. no Akota- Ghana yɛn nkoya anim da o. Ghanafoɔ na mo ka kyerɛ yɛ sɛ sɛ akwadaa huru ne nsa hohoro a ɔne Ɔne mpanimfoɔ didi. Kane na Francis Asɛnso Boakye no ɔyɛ akwadaa. Ɛnɛ Nyame ayɛ adom, ɔyɛ akwadaa na ɔbu adeɛ, wasom nipa, som mpanimfoɔ de anidie ama mpanimfoɔ na wanyini ɛna mpanimfoɔ ne na ɛto nsa didi. Nti hwɛ ne yɛanhwɛ ne sɛ ae na ɔyɛ Eh. obiara ɛnɛ nɛ waba Ghana bɛyɛ o. obi na wayɛ dwɛɛ ɛna wa obiara wɔ Asante Ebu ahyɛseɛ. anim me. Obiara wɔ ahyɛseɛ Na ba sɛ yɛ Asante Ebu anim me no daa saa na Asante Ebu apɛ so Na ohu me. n'adwene mu no ɔpɛ Saa sɛ na ohu. yɛabo a mapɛ so ohu me. Eti sɛ wokɔ mpɔtam koraa Mo. yɛ a wɔadi bi. Ei, na wo na wanyini sei. Wo na wanyini Eti sei. kama me nyini. Mo. Eti Mo. na wo na oh Mo. abɛyɛ kasa bi sɛ Mo. wo ne ne nana te ha. Ɛnɛ ɔkɔ n'anim kyɛn koraa na wonte aseɛ. The vanquish is always with. Asante Ebu ama me ntie o na ɛɛ yɛwura kɔ ɛkɔ atena ase na yɛnto aso mfiri o. Edi kan no, Kennedy Agyapong, deɛ ɔyɛ no, ɔbɛma Asɛnso anya sympathy votes first of all. Saa. Ɛtɔ so mmienu, ne kasa na ɔkasa last Friday na Thursday na ɛbɛtɔ Friday no, ama Asɛnso ɛnya menka ne sɛ wɔn anya rebuttals anaasɛ retractions. One, ɔman yɛn abɛkasa, Ministry of Land Ministry of Natural Resources. Very good. State abɛto dwa sɛ nsaase na wɔso wakɔtɔn gyɛɛgye bi saa nneɛma no, they can substantiate it. Ɛtɔ so mmienu, ɛyɛ akunafoɔ a wɔwɔ Bantama in particular, ɔmo kyerɛ sɛ papa n'asɛm a ɔkae no baabi wɔ hɔ anyɛ ɔmo dɛ, ɔmo kora ɔmo nso ayɛ ho press conference. See. Na wei nyinaa yɛ kɔ a ɔmo abusa ho sɛ nipa baako bɔ bɛkasa wie yɛ no yɛ nipa a asɔre atia Kasa no. kasa no. It doesn't even help Ralph. Nti dɛm hɔ na mɛka sɛ Ralph nhwɛ yie ne nua no wɔn sɛ ne nua no no obi nkasa sɛ wɔntwa no tɛkyerɛma nwe anaasɛ wɔn wɔnyi ne ho mogya mfiri nipadua no mu mfa wɔntutu ne nso mfa ahaban n'akyi no na emum wɔn wɔnhwɛ bibi. Asɛnso Boakye, minim no, mɛka sɛ minim no a meyɛ ne news kyɛn obiara ba sɛ Asɛnso makye Asɛnso. Wasɔ ne nsa mpo da. Minim no, but Asɛnso wɔbɔ ne ho mmɔden sɛ ɔne Asɛnso wɔ personal issue a ɛyɛ different thing, but Kenya ka nsɛm bi di kan ɔka sɛ Asɛnso Boakye. Sɛ NPP foɔ bɔ ne ho musuo, delegates na wɔn to ɔba ma no a, he's going to expose. Nneɛma bi a ɔde bɛba abɔnten bɛgu n'anim ase. Ɔma ne mmra abɔnten no mu. Ɛyɛ saa na ayɛ so condition, conditional statement a ɔwini wie a ɔmmɛka hwee. Megye sɛ asɛm a wɔsɛ ɛwɔ ayɛ sɛ wɔsɛ cash wasi saa nsɛnsɛm na asɛnso ne mu bi ɛna abɛto gya dada.